Piao abusia emamu nyina akwa aba na asoreba magie adwase de mu nyina munim wonya hu sa asoreba metrase na se obi ban me a eyebe nene me wasante achim benum ase na me bae nso a me ne assembly man honorable Alesnya Kukurura enene ye ba betena se na honorable so eye nyanga sam papa kuma sanso me papa wo fase ti akanfo mu no oye mese na panisi hia bofra na okura dumpa na odifiri panimfi na se me yade wa bebu mu de na se misimo ana de titi mi o panisi ka to so ka osia na o ma susu ayo de we de se misi ene abibu honorable akwaba ja so lo ana mani ade pass machia ma tete wa ache se mpese me no hia da wo ka se memra ni hia duapo na eno ye din ma me etina de me no ba be si bibi akire ye na hwefo na wo bibi kanza na de meka nyina ne se abebuo de sahene na ne asoleba ntino ja empani se aprawake hu aprawake se obobo enso na de me mobo saa ye de akogu tese we si twede na wa mu ene akatu anite makata ati hu de en ma hunu hwe empani se na ya enso da ye wodi dompe sha ase de na ma me fa dompe mpia we na onu se ne bebewu akoton de ne gi dompe ena empani se krama akro na dompa na ni nye hu na wo mpe no kro ma akokọ nsonko krama so so asromufu juwa ene onya dabere yesi kraman oni ni ko afu mu na mo ba oni safu anso no di kan okusie oda kwantimpo mu no onya kukudura no American tente ena o mse kwantimpo mu kusie nso wanye kasie nyina na wano sade nyina ne fra yam hihie ntia sa pepepe okusie si onya fufu anko obedi nanso waduro na anko ni bon okusie o se ne nwa enna bedwafo kukuba osu abrimpo osu a yetuna abrimpo tuo eye no kre yesi se ohanya na opronya ni nyina ye apuro busua ni bia eye mia me wo fa kira mia boaje eye waja ene meja o si birodi obeche wade a yefiri ne krachi eye no kre se de o kan na kira mia boaje no no si udidu don koni ayo mu a na wa fele wa no mo fa kro no a ne san kan na se o si pani tutuka no ntuaka yesi pani nso odie mate mante ade yira dodomu a ye de tekirema na hwehwe o mo se dodomsini die amantem na so no nya asase kese tena so sa pepepe udidi na wa me a na tekirema ko dodomu atwe eye no kre okusiese adwani dwetirebo eye bona enti no nam no ko hunyiwa o sese bi hye ne mfunum di ko ne bom sa pepepe krusa sanku nipa boni ni bia mfirimu da nipa bibire bia nkomu da na so bere so na se yesi ho ntwene enye nipa mu omusa eno kre enom se asama do pano se de nchi na eyu de sitiri na eyu da sani bie ni wa kokan bia hwe abebo ya mane samampum so anakoduro uniwu a wo abusua san eye no kre mpani se abusua edi se kwaye ugina kire hu se bomu yu nanso ben ho a na hu se bia biara sinisibere itire bi sisi no na itire bi so ate na ye se ye nko da nanso ye te wodwuma enim se ye de akoto na esa ene sa pepepe ene na de meka kire wo de se bia batabo nitwa twana ene yenu anu agwefo se echi de kamachi aho bia kro ena ne kwaye yo ene sa pepe de wa na kan yo si ti family ni guy okrafuasa city for me ni guy okrafuasa wi wani yi o na be so no kre se okrafo ba nso nchie enkuno yo bia okusi madi kan buo hu wa bu okusi die nko ene na de meka kire wo ne se ka kire me wona bo eye me wo fa kyan me aboaje defu ya onu an kan na se wo se wo hweso asua ngoma hweso asua ngoma na ne asase asa na wona bo utiri asase a na wudidi apoto yom yo ene onu ahia kromu a wonu fom eye no kure empani se chemfre aka na manfo so se wanyini na de ode me ko nso nkasen apete bi ekuru akono de bekum hiani eye no kure usika a dididi ehwe obi botomu a ana o kire omra a dididi ene se tietie to tenten to ye no nsa no ne fa adwene siti kro nso enkwagina tikro enkwagina tikese nso ento twede enfom ana obi mfon so sen wa kai se nanum tasu ana do sen wo yo sa pepepe ene na wani bon so a ekatirem eye no kure na wani so a ana yeso ha wani a
ituatua wa utiri ho yo utimi fa ni hane so nkwa prenkensi makuru yesi abu akoko na o tukwan na ode ne bakoja prenkensi ma se osu a onye na agro no nga se osu a on hana ni nkyere no kuti kuriku ni tiriku ekura sikantwa da minimu yenya musa konfoma nana ukuru akomu kuro mo hene ye twena ase ewo fom ubu se kuro no se muju ana munyo ene saade a eka yoni ntuma nko ada na egura safo yesi mranti a egro moma no omu na nyim die omu ntohwe eyo maham yo ohene tufuanti na wetakrabu a oni tire ohene so a sebe yenka nanimu asem no ono de ntuma mu agyanan ekodwa ba ase sa pepepe ene na de meka kire oni se ka kire me wona bo etiribi sisi no de tiribi ate enokre utiri insedentetia yi denteyi sa pepepe ene na eye binuma se chiame oye chiame ba ye fere ni hindu ba ono ne kan na asem o se ye kwoti